Ɛyɛ a mpanimfoɔ ka sɛ wode bɛhwɛ ɔbaa no deɛ anaasɛ wode bɛsi ɔbaa asiwa no deɛ sɛ prɛ saka fa tɔn odwan na yɛn no anaa fa tɔ prɛko na ɛyɛn no na daakye bi ɛso bɛba mfasoɔ. Ɛno ɛna ɔpanin kɛseɛ a wanya mfie bɛyɛ 91 years watete ne sika ama abɔfra a anaasɛ ababaawa a ɔwɔ 23 kɔ wiaseɛ no. Abaayewa no atwi papa no adi condemn 91 years sɛ ɔware 23. Ɔbaa no atwi no adi. Mummy nti story no deɛ kɔɔ antena hɔ. Ɛbere bɛn na yɛ a na wosoma Akua sɛ ɔno ankasa so nkɔgye sika wɔ Baba nkyɛn? Me nuabea, mensoma me ba no sɛ ɔnkɔgye sika wɔ papa no hɔ. Me me ankasa menkɔ papa no hɔ nkɔgye 1 cedi koraa da. Na nokorɛ wɔ mu ne sɛ, na meyɛ mobile money. Mewɔ hɔ a na papa no aba. Ɔba a ɔnte twi nti deɛ ɔyɛ Akua, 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 Akua. Na ɔde sika aba sɛ mensɛnde ma Akua. Mɛsɛnde ne din no bɛba na ɛba ndin. Na maka kyerɛ me sɛ ɔnkɔka kyerɛ papa no sɛ deɛ ɔyɛ no ɔnyae. Na menka sɛ mentumi nhwɛ me ba. Na ɔba abɛsɛnde saa mobile money no a, ɛyɛ a nyɛ wo ara wo hɔ na ɔsɛnde mobile money no? Ebi bɛ ebi wɔ hɔ otumi kɔ kurom, ebi wɔ hɔ nso otumi ba me hɔ. Sɛ meka sɛ papa no ma me ba no sika ntɔ aduane nni a, na mabrɛ Nyame. Meyɛ Kristoni, mentumi ntwa ntorɔ. Na ɛne adɛn na woanka ankyerɛ no sɛ, Baba, adeɛ a woyɛ no m'ani nnye ho, enti nsɛnde me ba no sika biom? Masoma ne mpanimfoɔ a ɔno efie a ɔte mu no, masrɛkyi wɔ ɛyɛ asɔredan wɔ hɔ, mabɔ ne mpanimfoɔ amanneɛ sɛ wɔn nka nkyerɛ papa sɛ deɛ ɔyɛ no ɔnyae, na mentumi mfa me ba so nkɔ nom asa mfa ma me nana mmua saa. A mewɔ adansefoɔ wɔ ha sisi a ne ba katimi na ɔte hɔ no ɔkasa no yɛwo no to me nsam ketekete a ɔbaa me fie ni, ɔno nso ne fie nie. Bisa sɛ wabaa akora bɛbisa me ho asɛm da. Papa no tumi de me ba no kɔ Nkramu asɔre fie ɛkɔtoo ne din sɛ ɔbɛware. Ɛna Nkramofoɔ mpanimfoɔ ɛsoma bɛbisa me sɛ, papa, yɛate sɛ papa sɛ wode wo ba ma no aware na woyɛ Kristoni, ɛtwetwe yɛn aso. Na mesɛ nokorɛ bi anim. Wakɔto yɛ sɛ yɛfrɛ biribi lefe, mennim ho hwee. Ɔkɔto me ba ni sɛ me meyɛ obi a meyɛ mansotwini a, ka papa no koraa mesama no wɔ asɛm so ahemfie sɛ mema wo me ba na wopɛ no aware na wakɔto ne din wɔ asɔre fie a me mennim ho hwee, a wahyɛ date din a ɔbɛbɛyɛ ayeforɔ a mennim ho hwee. Papa no ne wo ba akua no ahyɛ date a wɔde bɛware. Me ba kua koraa nnim ho hwee. Ei, na baakofoɔ na ɛhyɛ date ware. Bisa wo ba no yɛ ebia na ɔne papa no na ɛtena ase hyɛɛ date a wɔde bɛware. Yɛpra bom, yɛ fie yɛpra bom. Nokorɛ wɔ mu ne sɛ, ahyɛaseɛ papa no baa Sahwi ha no, ne nua barima panyin na ɛwuiɛ. Metie o. Nokorɛ biara nni asɛm no mu kyerɛ sɛ ne nua barima na ɛwuiɛ na ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ wankɔ biom, ne mma fi Nigeria aba sɛ ɔmmɛfa no akɔ, ɔse wɔnkɔ. Na nokorɛ wɔ mu ne sɛ, papa no ahyɛaseɛ ɔbaeɛ na ɔnte Twi. Nti deɛ ɔhu me ba saa ta na me ba no wɔ bɛyɛ sɛ 8 to 9 years. Na na me ba no ɔyɛ akwadaa tutututu, ne ho ɔfɛ. Nti papa no deɛ ɔno ɔka a mebisa Hausa ni bi sɛ papa no asɛm ɔka mente. Na ɔsɛ wo ba no ho yɛ no fɛ nti daakye ɔbɛware no ama ne ba. Me deɛ nokorɛ wɔ Nyame mu. Na sɛ papa no ka sɛ me ne no atena ase aka aware asɛm wɔ me ba ho a, menyɛ obi a me ho kyere me saa. Nokorɛ yɛ baako pɛ. Enti wo na ahwɛ wo ba no? Hwɛ me ba. Sɛ baba nsɛm a wɔka nyina ne sɛ ɛka no a wɔbɔɔ wɔ ɔba no ho no, na ɔno deɛ ɔresi no asiwa na daakye watumi aware no ama no amiamia ne kuro de ama no. Nanso Agya Nkrumah, woahwɛ ama baaba, wo ara wodi adanseɛ sɛ ɛwɔ mu a baaba tumi sɛnde mobile money ma wo ba yi, wɔde ma no a, ɛɛ sika, edin no a ɛba, wo ara woabɔ din a ɛba nti sika a wɔsɛ ɔde asɛnde wo ba no nyinaa ɔregye. Yoo, maa deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, papa ne me kɔ ne saa a, Ghana mmara nkyerɛ saa. Wo ne obi tena ase yɛ nhyehyɛɛ, adansefoɔ wom. Sɛ me medi fitiwa a, fiti yɛn nkwadaa berɛ mu yɛte sɛ obi si obi asiwa. Asiwa no, nipa ne ne ka, ebia na nipa no obi wɔ hɔ ɔyare, wahwɛ no yareɛ, obi wɔ hɔ a na ɔda hospital, ɔnyɛ sika, na wakɔgye bosea, ɔse ɔneɛ daakye mɛwa, ɛno wɔ hɔ, menim. Efisɛ saa bere yi a mewɔ hɔ sia, mekɔ mfirihyia 50 ne akyire. Na papa asɛm a ɔka no, mewɔ adanseɛ wɔ ɔno ara ne fie a wɔte mu, ne nua panin wu. Enti 16 years ni no ɛna se ɔbɛware wo papa ɛna ɔte aseɛ. Wo ankasa wanya mfie sɛn? Mepakyɛw, mewɔ 42. 42 na ababaawa yi a wo papa ɛpɛ no aware no ɔwɔ 23. Wo kunu anya sɛn? Pakyɛw, 53. Kasa kɛse ma me. Wo kunu nso ɔwɔ sɛn? 53 years. 53. Abusuafoɔ, calculation no ɛnɛ yɛbaa no calculation yɔ, ɛyɛ fiada. Ɛnɛ yɛ fiada nti yɛkɔ no free style, baabi a yɛwura. Calculation no, ababaawa a ɔdi ne papa akyi a, ɛɛ ababaawa ketewa 23 years. 91 sɛ wabɔ ne ho ka a wɔregye ne sika anaasɛ abaayewa no nware no no, Owura Awal Baba, wanya 91 years. Ababaawa Akua, ɔwɔ 23. Sɛ wote akwadaa no mfie firi papa no mu a, na kyerɛ sɛ 68 years na ɛda ntamu. 68 years. na ɛda ntamu. Ɛna ababaawa yi a yɛfrɛ no Katumi a wadi ne papa akyi de ne papa aba ha a wɔbɛkile mu ɛka a wabɔ no, ɔno nso wɔ 42 years ɛna ne kunu ɛwɔ 53 years, ɛno nso wote firi mu a 11 years ɛna ɛda ntamu, normal age, normal intervals. Ae, interval no yɛ normal, 11 years deɛ ɛyɛ normal. Ba papa no ne akora no deɛ no, ɛyɛ 68, nti sɛ akɔ akɔyɛ 68 11. 68 11. Sɛ sɛ deɛ na mopɛ. Pakyɛw, wɔse wɔn a ɛka a wabɔ akwadaa no ho no, ɛna wɔn deɛ wɔregye ne sika. Wɔse asɛm a ɛde ne baeɛ ara no no. Na ababaawa no ka sɛ ɔbɛware no ɛ? Ɔse ɔno deɛ ɔmpɛ no biom efisɛ ɔde no ama bɛma foforɔ ma wawo koraa. Ah, ne papa asan de no ama bɛma foforɔ anaasɛ ɔno ara na akɔhyia obi ne no akɔwo? Tɔ, yɛse wawo. Ah, nti monim sɛ papa na ɛde no maa no. Agya Kwasi Nti Nkrumah. akyire na ɔpapa no ankasa bɛka kyerɛ Oluman sɛ ɔde no ama awareɛ. Agya Kwasi Nkrumah. Sister. Maahan. Yeah na. Na wonim papa bi a yɛfrɛ no Baba Awal? Me nuabea, deɛ mɛka akyerɛ wo sɛ papa no menim no, na ne nsɛm a ɔka no bi a Papa, asɛm a mebisa woɔ no, mebisa a na woayi m'ano na yɛakɔ no kamakama, wai? Na mebisa na akɔfa foforɔ bɛhyɛ mu deɛ, ɛnneɛ ɛbɛyɛ bugabuga wɔ ha. Mate, mate. Aha, wonim papa Baba Awal? Mpakyɛw menim no. Wonim ɔne wo ba Akua ntam sɛ ɛdeɛn na ɛwɔ wɔn ntam? Papa no deɛ menim sɛ me papa no no, nti Akua yɛ ne nana. Ɛberɛ ɛberɛ a papa no baa sahwi ha no, ne nua na ɛwuiɛ. Biribi ani wɔn ntam. Na ɛnna edi akyire yi ɛna papa yi bɛsoma nnipa baa sɛ ɔpɛ Akua aware. Na meka sɛ, ah, papa panyin mu me papa mmua. Mɛtumi de me ba sukɔ nnoma ketekete de ama papa panyin mu na deɛ nko ara, deɛ ahokyerɛ nko ara. Mentumi nyɛ saa ɛfiri sɛ papa no wanyini ɛna at the same time wɔn mo Muslim ɛna ɛwɔ sɛ saa na yɛn Christian deɛ yɛntumi nyɛ saa deɛ no. Enti meka nokorɛ kyerɛ papa no sɛ papa me ba no a wopɛ no aware no me ba no koraa yɛbɔ no amane ɔsu three days ɔnidi. Osu three days onidi. Papa no asɛm a ɔka bia nokorɛ ne na mennim honhom mu asɛm ɛna ebia papa no de bɛyɛɛ saa. Mehu papa no sɛ me papa. Menya ayɛmmoa koraa metumi de ma papa no ma ne twa ne ti. Me yere yɛ aduane ma ne bi di. Agya Na ɛmfa Nkrumah. prɛko pɛ. Maame.